yende na ye jinemu. Yemana iko prophet OPATAFUOR. Ashera didi nam prophet OPATAFUOR no. Okanesi afra neba. Hey, yejino grawi na ye jinemu. Yemana iko prophet OPATAFUOR. Yejino grawi yende na ye jinemu. Yemana iko prophet OPATAFUOR. Nana basano ebeti akedi afuo obebu dadi adapan no yesumu akurade apie yemana yiko prophet OPATAFUOR erade asiesie no sa my dentene eno se sheki anase wosumpa ichire benye no yebengu no OPATAFUOR nsem eno sigana maye misimo se monye kuma efisa ya mumuna OPATAFUOR no afiri apa ono na odi erade huhum e won so ono eba beji erade ma yen free kwaye mo okana esi ofra na eba yejino grawi na yejinemu yemana yiko prophet OPATAFUOR no yejino grawi yende na yejinemu yemana yiko prophet OPATAFUOR aderade di nam prophet OPATAFUOR no akanesio afira neba yejino grawi na yejinemu yemana yiko prophet OPATAFUOR yejino grawi yende na yejinemu yemana yiko prophet OPATAFUOR. Na wodu moja tumi akana na fompesu wegu na yana osa nyare wanso OPATAFUOR ni echedi apa onyankopon ni OPATAFUOR ni Yesu Kristo ni OPATAFUOR ni onkunkunu su ni eno ti se wusai ne so a obeye nchenche mawai erinya wo yini anampo su sedu ban the global sia asasia no naisia OPATAFUOR ni why are sending OPATAFUOR ni we ye Yesu ni OPATAFUOR ni erade nkwaje ni se wakane bere umpa egripi emu kese wai eye din ma o se wo beto ne poma no dade ekoti anyo be podcast ye OPATAFUOR ni se wanke wo ho obeya asase tawai na me se sheki anase wo so wa ni chebe ye no behu no OPATAFUOR nsem yejino grawi ayejinemu yemana yiko prophet OPATAFUOR yejino grawi yende na yejinemu yemana yiko prophet OPATAFUOR. All right, we move bia jo baby awobia sma enso aboapa anwumre no wotwe ho leye 24th of July 2026. I believe say hoye enra me very full be the voice note be sende me ena okachire me say odi for OPATAFUOR oye English service nkoa emwa enti osere me mempe eda bina me fanye twi services so oyobi am fere ne pa na me decide say any sanity eda ifiada numere bia no me ye twi service
na days na aka ne deɛ sɛ me decide sɛ mɛba life bia ɛno deɛ yɛ borɔfo ɛne nti sɛ wohu me sɛ ɛnɛ meka twi mmienu mmiɛnsa bi a ɛnyɛ biribiaa in fact me borɔfo no nyɛ obiara na ɛte obi wɔ hɔ nom a otia no sɛ otie but me voice na yɛ dedɛ but borɔfo no ankasa deɛ bebree nti ase nti enipa so deɛ sɛ wokasa na nipa nte wase a which means deɛ woka no ɛte sɛ deɛ wone mframa na ɛkasa no mfasoɔ biara ani so nti ma decide sɛ mɛyɛ twi baako bi na as time goes on na with the French aka ho bebree say opatafoɔ nti yɛ sure sɛ ɔte French opatafoɔ nyame ahyira me left and right baabi a wɔahyira me o me yɛ full package o oh my goodness abra Jacob tumfoɔ nwene me wie na ɔto me twetwe asase yi so na ɔkyerɛ me sɛ me sasu ni hɔ wayɛ me de ɔbɛyɛ me bi awie timi a me na masase ne so na me feel sɛ me ba back and my back and one no it sounds so amazing oh my goodness eti mpacho wadaroma de kyire wadwene so biara nya abokyere na fa o phone no na krukyire ni nyina fa gu ntintamfidie no so ɛwɔ baabi a obi a kyerɛ na adwene no baabi obi a kyerɛ ɛde bibi sende no bomode na fa o phone no na krukyire sɛ osi mi nkatwi enti mi katwi enti krukyire wo nsɛm fa gu baabi a yɛde ama wɔn a ɛpɛ sɛ ɔmo ɛkyerɛ ɔmo adwene no nti fa ho biribi akɔ na deɛ ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ biribi a ɔde aka kyerɛ me na yɛhwɛ deɛ Jacob tumfuo bɛtumi ayɛ enti anwummerɛ ehu mi a ehu mi a na in fact opatafoɔ ha na me ha adwene but hu mi nanteɛ so a in fact me ye adinya kɛseɛ de ma wɔn a ehunu ma akwan ba wɔn hu ma akwan de ade bia obesu hwɛ pressure me be ma no obesu enti ni nyina so ɛyɛ okay yɛn kɔ comment section hɔ ne yɛn kɔ hwɛ nsɛm mienu miɛnsa bi a adɔfoɔ bi de agu hɔ yɛn kɔ hwɛ sɛ metimi akenkan bia ɛne yɛ me pa kyɛ mo a mo se me nkatwi no ka hunu sɛ wo so nsɛm no bɛkyerɛ no wotwi aha and yes and na wa hu said ye kɔ kama ya semfu a edi nkan efiri ye nsofu panyini adakwa ho ewo UK abonten oso ochia me payi sofu panyini mpacho me so me chia o payi me de owura na ninti ye nya nkwa ase no de na sundwie gya baabi a wo bia ini abema ba ko ye friends to bite also so say odifu kase na ho te sei mini abema me ho ye obi obeka se me ho ye bi oboa me ho ye pa o hwe se de mi situ na me ho aye fefefe na ma no aye dindindin ya bibia di adanse se odifu opatafoɔ me ho aden ini aba na nadwa obiri ebo a aseme nko a me difo ba ko pe a obi anka ho eno kre me your number 1 oh nyame nhyira okay iva dubu ahen na te say bibia bokɔ so difo opatafoɔ Jacob tumfo ahoɔden ɛwɔ osonti wasi wo hene ɛwɔ difo nyinaa mu ayɛ wa hene mu hene me danse no ano asɛm Ebenezer so wɔ Australia abrochimam na bonte e frɛ ne Sydney so so wɔhwɛ me no anwumre so wɔkyea me Ewura Ebenezer me so mekyea ba bia wo bia me ame ma me Elizabeth Oduro until is say
ɔkyea ma nwumere me nkoa me maame papa bi me tie osu bebrebe sɔfo apia Silas bibi abɔkɔ ɔse sɔfo panyini me kyea bebrebe me gye oso chairman of the house Yaofori bibi abɔkɔ me gye oso kɔdwa apia sɛ yɛka difu nnwuma ne deɛ a yɛwɔ mu mpanyimfoɔ ne yɛwɔ mu panyini wɔn de watena se yɛn sɛ ampa ɔpatafoɔ mu yɛ panyini ampa basom Dr. Oduro so ɔkyea me akɔkora wadi nna bebree na ne tiri ne fitaa ne na bɔdi fitaa ɔno a ne otumfoɔ no megye so megye enti Rebecca mo so de wɔn de aba meka sɛ medi akyiri amfa atanyumre nkaeɛ mpɔn wagye aseɛ enti maame Rebecca Michael Champon mo Polesuman Kofi mo Mary Frimpom Shina ɔpɛyini Fifi Esuman Fifi bibi abɔkɔ yami nhyira baabi a obi a na ɔmmɔ ho ba ma me wagye aseɛ mekyia mo nyinaa Jeffrey mekyia mo Jeffrey ɔsɛ Panda mekyia obi a Mensa Richard Betty na te sɛ Betty na wotitwi ana Betty deɛ nya me Betty ɔwɔ Germany ana Betty wɔ hefa ma me hunu baabi a ofri okay yɛnto aso now Linda bibi abɔkɔ mekyia mo nyinaa eti fa hyɛ otirim sɛ efiada bia no ɛyɛ twi service efiada bia yɛ twi service apart from efiada days na aka nyinaa no ɛyɛ brɔfo sam kwa ne yɛ no ha ɛne nti me ba so na wɔnte brɔfo a na wadum phone no edu twi na na wabɛtena mu saa na watie bi obɛnde yɛ abrabɔ ɛnde ɔyɛ ho hwɛ nyɛ. It sounds good as well. Betty says she's from UK. Okay, thank you very much. You're welcome. I thought I had one Betty in Germany, so I thought it was her. So to us. So Betty now uti there, and I want to Betty uti. Okay. About I need your question. What question? Biano. Fabra na me answer why na yen to aso na enye kama so for maame hegaba so for maame papa bi no so for maame wani adi o ya me pema o wani adi nsa it sounds good so for maame bi aboko abusua no boko obia ho boko yambe ye mu abamu Margaret Owusu search anti magina bibiaye anwumere wanya bi adidie na wanya bi adisu ade na odiye mame hu aduane kora odiye me de mpacho ebo be 2 no ana menya afufuo ni odwan na mbi de chese me de to so level enkwan no so me na me ye yo na wa se wani okay Betty says she understands me, but not to that extreme. Oh, don't worry, okay, Betty. You're going to be well. Kakra. Oh. Nambe mwaba mungu. Enti chase me nya fufuo ni eye wo dwan bi na chase me ye de me titu mu sa ifuro de me didi be 2 o'clock me nidi biem. Enti me call adwuma sɛ me fira adwuma mu na bɛdidi yɛ ɔnti me bɛɛ fia me didi wie na me san akɔɔyɛ nti me kɔɔyɛ a maba yi deɛ mpakyɛw me didi yɛ me wie a na makɔda me da me kɔ rest bɛɛ yɛ pɔn program na makɔ rest bɛɛ 1 hour me pɔn 1 hour na me rest 1 hour na ma san sɔre ati aseɛ na ma yɛ nneɛma Iva Dubai o French we di dada o tete French ho awe na chinwe bon appetit ai Radiva Gloria Kwe bibi aboko me pa cho oh mo fa mo question him right oh Radi tete French dada we wa ko hwe na daka mu we yi ba ko apio bon appetit
We French. He said, "Crowd way of France. I want things one bet you what to. We bet 30 years life." Okay, there's a message coming from Linda, and it reads, "Great one, please. If someone is pregnant and ultrasound reveals that the fetus has no scar, can the mother terminate the pregnancy?" Of course. What's the essence of carrying something that is not reasonable? It's not logic. How can you carry something that doesn't have head? We know that the Bible makes, those machines, it sometimes makes mistakes, okay? What could trust can you say, "Akwala ni nitri"? Nene die show yemunesha ho yede. Obeso wo enipa ba wiase ana abode ba wiase wo nitri. You clear it off. What you say? Na me dey ana minimum ni say. Ya na sa ultrasound scan no bi wo hono mu a ya na yemfomso bebre enti utwa saa ne yama no a na owi a minimum obi a oye me ba tie ni ye minimum obi a oye me ba na opeba onya 43 years na opeba o UK ena oba me ho nti me bo mpa no na awurade ma na eba na okọ hospital bi a omo se akwala no ni nsa afeso omuhu nani baako ena omo de pressure ato no so na ni kunu ha ne saa ena me ka che se o de won keep mama oni nsa amema ni bi oni ani so amema ni bi o de keep ena oni ni kunu ntokwa ni kunu se so wo pa na so oni nsa ne ade a kwan o de me ene ne yire be fa so no because me na mama ne yire awo de ni ho na jami de ye dinam say o de mi hian say tie me voice, listen to my voice, be disciplined and listen to my voice, and that is it all. Ave kikiri na man so ko wo ya me say me nya sure say na busuam kro obi ho ofesa akola no ho fe pa ni naniama ne ho fe na adwene pa de da ho afi ni kru na Pharisee. What you say? Enti ayana me hu say machines no bi wo ho no ayana problems ni niama bi nti no well so uji this dia you can terminate it and then move on to next we see. Enti sanity enti drum maybe a anya nsem nyina na yeka ati ase me pa cho ani die kwan so wo question na dia aba. Hey, Margaret Osu Sechere. I say, yes, I ate fufu and nkatenkwan around 2 o'clock. Wow. Enti mimi twa fufu now so twa fufu UK. But how they no di nkatenkwan. Okay, mimi the light soup. Any wo dwana papa bi. Enkwan no so me na me ye yo. Oh, na say enya manfo di ni bia. Enya manfo. Amanfo nkwan de enye de. Wo di Constance echi. Do be ya man no rebe ho. Oh my goodness. So for mommy hega na unim kwan ye de. Asa won kwan de minji ndi bi sei. En to aso na Aaron gbagbo wo so unim kwan ye. Ze mema na wan suan kwan ye de ampajo emoa o nti suan kwan ye nti na me ye me nkwan no. Me pese obi aba ba chechire ho bi a kire me. Afre na sister ne be chechire ho bi a kire ma sa me pese amakoma ntimi. Timi me ye me nkwan ye ma de kama me wi ama package de mi ntimi ndi nam de a she fridge me time duru ho na se me pese me didi ana makoyi ma de maka ne se in fact aboa me pa yi hey minia kasa me afre na sister bi be chechere ho ye no na machi ye me yam tired it's not easy cooking. Hey, cut the long story short me am cook ma de me ya akukọ nkwan me ye odwan nkwan aponche de me mpe na ma me wia na ma ye abunabunu papa ni biu me ba cho me abunabunu me mfa momone ni ko bi ntum me mpe sa de no me nkoje oyuo ni akrantie bi ni bia so ma me fie ade insanity. Me pa cho o question bi afabra why na yento aso
Kodro no. But Kodro will enjoy you. Linda says, Papa, what's your favorite food? Na mia nkasa no. First na eniyoma bi wa na mempe. Me ade a mempe pa ye mo. Ade opatafoɔ mempe pa ye mo. Emo de ota de emo mamia. Me nsere nkyerɛ wo da. Wo be matamfo. Enye se mi chiri ba mempe ade ntia. Me di mo a na kata acheme. Enti ama mempe sa aduane no. So ati ase. Ɛna nka first no. Na nka mepe banku. Any okra stew. But banku no so no me lifestyle no banku ye aduane a medi a emfono me. Na me hwɛ sɛ de esitie na ahwe ya bemma ye gbonan. Enti me ne banku ya aka. Ekobe 2 years ni a kyese. Na asem no ewo mu a once, just once na ma take you on just like that. Na afe mini banku ya aka na masa stick it to be fufuo. Eti fufuo de mepe. What I say? Fufuo de mepe na fufuo no so no me mpa benkwan. Nipa bi a wo yesunsum nipa bi ndi abenkwan. Udi abenkwan a na usunsum ye mre. Nipa bi odi abenkwan bi na sunsum ye mre. Nti me abenkwan out of coverage area. Na me mpen katekwan so. Nkate de out of coverage area. Apart from katekwan any abenkwan. Nkwan bia medi. What you say? Aha. Into fashion. Aha. Anti sana anti banku di in fact menene atwem sanity Jennifer and I know my church sa question we mo say bisame Jenny we yi wate we yi nya sam no benya kasa kasa wo comment section ha abenkwan de emwa yuani na abenkwan de udi abenkwan de bia honhom be emre udi abenkwan de bia honhom be emre etu hu obi a wo say o yesunsum nipa o yesunsum adwuma na odi abenkwan bebrebe obo omeye obo a omeye sanity. Oh my goodness. Enti what question be afabra? Yes, Linda. Ma chirechiro mu na no. Na no ma chirechiro mu se me chirechiro mu. Di nti abanku. Ha enipa. Na no me nya abo chirechiro ni nyina mu. Ma chiro se banku no ni suban no. Ubedi banku na ya na endi banku ni bebre but ma green no na nọọsụ no ma seafood no aye kama what you say etika unya monko mo ne tilapia mo na unya koto kakra ne enema bisa ne bisa na nkwa waye ni green na nka wadi eno ema wapomudin pa ma ho yedin ekwan ba bi so no wudidi but at the same time no sa ho yare but ubehu mu de no na banku akese mienu ase bombo a Iran fo ekoto abo America fo na watwi mako no asa chikosua na wasa no akosua na wode nchina ma yache uhwe nipa no na duane a wodia formula bia ni we utimi se wudi agora chese ebofa ni tiri mu obewu obi o ha udi aduane bia ubonse na ejinejina obo na obofono ebi wo so a na ejinejina obo na obo hyehyew saa ne omani nyina I should tell you say o blood no empe enso still obedi fia ni akua de obedi
Oh my goodness. Wow. Roger Joseph say, Papa, you need to marry Fanti woman. Really? Okay, you mati seminya bia. Seminya Fanti nini bia. Why? Michael Champon says, please, Prophet, if a man sings and the Holy One turns his face from that person, how long does it take the Holy One to turn back his face on that person again? It depends. The Holy One turning his back on you depends on what you have done. So what you say, oh, you're born na only a radim temutia. It depends. On say, Abra Israel for or mudi bonino. Onyankopon atwe ne ho firi wo mo ho eye emfie 400 years opamo wo mo enunti no secret wo ho se nyankopon atwe ne ho firi wo ho a na waye bia nyame onti nanim nkyere wo na adoma chedie bi kura wo enunti ama nyame twe ne ho firi wo ho no adoma chedie na tumi no ntimi nya adwuma bie mu a ye wo secret wo ho a se obania metimi a kyerɛw na waye woyɛ saa secret na nyankopɔn pew ɔmpew gye sɛ ɔsaa tani n'ani na ɔde adekode na waye na kyɛw na afei wasa activate na ɔsaa activate wa emra ɛwɔ hɔ spiritually a gye sɛ ɔ upgrade wo power no ɛsene sɛdeɛ ne esitie first no enti ye wo secret wo ho se nyankopon yi nanim hintawo na waye bia onfi wo a ye wo ade a obeye ene wo bem na me kire wo sisia wo ye ya osoro besa asere a kire wo instant Jacob tumfo no esa na obe nante biem enti sa na tie wacha se enti sa na tie wadaroma kind of saying Sheena says, so Papa, crabs are good to eat. Yes, you bet me I record, but me pecoto. Me huna papa be a winning one. Me cool with me time was aquano. And so time when I'm swana and I'm a tear crassing. Na me taco and cotobo, me cochiche coto. But me cochia me pet. Me chia, yena yemi feke kese me chicoto, but me chia namadia, me de a coche. Ana me koton na me de akoto kurikuri tama na misano me ton na me de akoto kurikuri tama na misano ne ye abenkwan ma me ne ye katekwan bibia na me di afre mi ba benyini ya abra rade ho mu sane me so sha ase so de me ye adwuma o se krachi untimi we kurikuri bi untimi ni nkate untimi ndi abebi. So that's just by the way ento aso Mepacho what question be afabra na mbobo ho na anwumre mi be ka secret kitwa bi a kyerɛw me pese nipa be 100 ana 200 every line so nanka eka nipa be 100 bi na anka maka secret na ede a kyerɛw mo ada se the entire Linda Ghana enkotoye enketwa no na America de no eye kese ne se America nkoto no omo ye apumu koto enye asase pese so koto Ghana koto ne ye asase pese so koto America nkoto ne ye enkoto aye chi wo mu wo apunimu na epo koto no so no ebitimi ye kese be si wati ase ye wo bi wo Ghana hanoma koto na ye chi wo mu wo epo no mu no mo ya akese ena sa the classes of in cotton ye wo mu akuakuo bebre nti ye de ne ye asase pese so koto ye ha koto no na ne tiri mu ode no because we bibini watena abibima mu ache ye koto no na okochi na wakawo America koto no wa ye kese wo no nka apumu koto no mo nka saa na mo tie nka kranka ba ye ha koto no be ka
we obeka wo koka so se wono wonka na ne nchia na eya ade aje insanity bebacho yentu aso ana se emuaduma nyina okuani bi na okoche koto na kotobon bi obetumu bia na koto na abkam na odi nkoto ni nyina akọ court na nkoto ni se wo de omo nka nipa o de mum ono wotini fie na odi wonsa atu ebon ni mu enu ntu wono kura wonim se wo beche no wonim se wo beche ano ena ono so chia o chia wa wo se wakaw inti judge ni hwese ne senwei na ni tiwei ampa judge ni so hweye no na woni se oni ti eye nsa ena wo ana judge ni ka kire se okay kofie owura koto kofie because asema wakane no kure unity na oye den wanyase eye chia na wo chia wo mo ampa enti abo akoto se ono wonka dipa de bom ne nchia na eya o bani fia no achia wo good afternoon, you are welcome. Then you exchange pleasantries, and that is it. Now let's move on. Betty says, are there specific days to bath with high soap? Specific days. It depended the other high soap on here. Say ebia efi abaho now person the high soap. A year. I know you what the obey you what you say. And I say ebia wako market. Wako jom wako baby nipa wo ana woko eyie ni titiri mu amko eyie se woko eyie ba enka de ye pa an se wo de high soap ebe dware se wan fa high soap en dware so a de enka ye best pa no eye jade wo di jade ebe jade oil na jade oil na ho den pa eno say uko public place and also the jari and the a nice one pa di jari in fact wabo say yes we jari na ko yi sa musuo ni anibone a nipa di wachini nyina no yi afri ho what you say and this sanity enti Betty sanity disebi a fi na account dia no ada eye okrada so obetima aye fasting na nko akenkan Psalm 91 obekan 7 times into o activate sa okenkan Psalm 91 7 times wa odi wani kire north so odi wani kire north dia which means opesa o ka kire urade say se obi di boni bi anade bi na to so a oyi mfanto so oyi no mfanko nipa so but se odi wani kire eye east dia o ka kire urade se wonje onu wonsiesi enti either se odi wani be kire east anade wani be kire north enti one of these direction on compass no odi wani kire then now the high soap no ato hanky white emfa oil ana ade bia enkura wonsam enko nyankopo animu ro wo yesa ombekese eniti de obey ne say o de besi hanky pure white virgin hanky so no akenkan Psalm 91 sa 7 times okay kan Psalm 91 7 times the 38 boat ni be adjusting itself adjusting itself omo be bie sword no na second aba be protective na atwitwa saa nneoma na ama nkonu bia beto so na wo de adware ntu be dware once and thrice just like that and one no what you say in the sanity en emom bia wakọ wa yiye bi na nye boni bi ena wa ya so wakọ wa yiye bi ana se wakọ party bi wakọ ba bi nipa wo na hwe omo wo na se o daye so o ba fie o daye so basabasa na mo a makọ ensamampom bia wakọ wadafu bi yiye batuko ensamampom mukọ ye bibi no o ba ya na o de
high soap no ababi dware. What you say na ohwate. Okay. Now yen to aso then the sika said that please does the days carry different energies and does the days reflect on the consequences in our lives? And sanity every day be a what the what you say enti opa metimi a kire every day be a what the si ene de osoro eye days ni nyina anya peda. What you say? Okay. Michael Champion said, please, Prophet, in Germany here, after the heat waves, most people are complaining that they felt very tired and energy has been taken out of them. Please, is there any spiritual meaning to that? Maybe it could be planetary adjustment. Could be baby amoteno mo area no anam zone ebi ana planet no a shifting. And I said the natural element, there has been a change. Into SSSA, more area hono, it will affect you. Monebe ham. Ibu ha, both kakreb now minimum obedaba sorry now minimum rate said the echo 4 years no musuda. Ibu abonsa na wani air pruso no wani show. Ibu abonsa ohwinim na a show sa. Ibu ono ma kakreb no ayemre. Ni nyina eye planetary adjustment. Enti eno no ye wo niama ube fa wow ibu a baby a mo system no aye adjusted to no I was say we increase the intake of a particular element, either a macronutrient or a micronutrient. Sanity system no sanity je bi wono ma particular nutrient bi asa wo ni padua mbata wonya awe na wonam gal sa no pa wi anyimre so le na okọ adwuma no abafie bi bati bi asa wo ni padua ni and how enti sa na tie enti mimi obi a minim aduane duro bi a ebesa wo mi di padua mu bia no minim de me honam be ye me enti obi wa o yare am hwe nanim din ne mahu de asa wo ni padua mu nti ama oye ne ho se oyare no enti mi kire o se num we ye bo se sia na ho ato sa na tie obi wo hodum abo se wo ho a na otiri nwinu na etutu na wonu etutu obi wo no a na ho na ma ye basa obi wo ha wo ho bo se at once na wanim aye se de etwintwam no wanim aye te se de ase wo nyini by force bi ni nyina no eya na efri sa planetary adjustment no enti eno no oben obi te se opatafo a mehu anu ma kire se konum we na asa a reduce na wasa ba ebe reduce na wanim na I say wrinkles eba wanim ni we no na asa I dey a rejuvenate na fe wanya energy na wa ba back to normal said in yame ball enioma bebre na esiu enioma bebre na esi na wo na say wo ye bibini nti ye ka hwe a wo nte ase ye ka hwe so a wo njintu de onima ne 1+1 ne 2+2 nti eduru mebi a ya na de enim no de asie ni ama kwan say osu de enim no fanante eboa wa fine amwa wa then we move on. That is it. Yes. So for me here go betimi aye why. Linda says, Papa, please, in my dream, I parked my car and couldn't find where I parked it. When I was looking for the car, I walked through muddy waters and I saw pigs eating in the water coming towards me. Oh, Linda, the ohu yenye kra enye. Oh, enye. Okay, so that is just by the way. The pacho, I believe say obi any question bia intimamento aso na ne menka secret ketu abi nkyerɛw. Oh, me pacho mumu bia mo line so mu free so why mu free so bi hia nipa be 40 50 bi pe na nka maka sa asɛm na kyerɛw.
Mama kana munko. But when you're 40 years, but you feel like suneko. Why? And tell them you're fast. Ne do mo phone na ekokoda. Why? When you're 40 years. The battle may train you 44 in a monkoda. Beg to say, Baba, please, is there any spiritual direction to be done to get a new job? Yes, of course. But when you're 40, munkona meni yemranti ni nkomoni ye mabawa no. Na okra me the secret we kra ma wa won't be find yehwe me the ma okra ompe na mpese me no mo hwe nkomo bi ade asle now me bacho esotiba it's about 3:15 bacho monteso mama mo 2 minutes mo mfante so na me ento aso isumu akurade abie yemana yiko prophet OPATAFUOR erade asiesie no sa o my dentene and say shaky and I say wo sumpa ni chire be ye no ye be hu no OPATAFUOR nsem and say Ghana my me se mo se mo nya kuma efisa ye mo na OPATAFUOR no afiri apa ono na odi erade huhu me won so no beba beji erade my free kwa ye mo okana esi ofra na eba ye jino grewi na ye jinemu. Yep. Okay. Oh, na munko. Bacho munko na yeni nkomo na bacho. When you're 40 years ahead bia kokokoko na we dia emwa meni wo mo ye na ye ohun. Now, Edio. Let's see something in the Bible. Let's see something in the Bible. Yeah, should be your Bible. Now, yeah, serious. I want to make catch now. We are make catch now. Fatut, esote ba. Asemo ameka de akire uyo. Fatutrim na wadaroma fabobra na iwiase entisese de ohunu no. Se wanya ne sa abrabo no ebeye din pa yi. Enye easy say. Ubetimi go far in life. What you say? Now, Yesu na abra woni na suafo no wo ho. Eye asuafo no call in che no mkobusa owura Yesu say. Owura Yesu. Eni wanante ache. Anye bi kura na mfie miensani. Na debia no oya o se o ba beko na afa susu yebusa o se o ba beko na se ofiri ye nchen a sai na awieye no ebeye ana Yesu ka kire o mo se awieye no aya o mo hunu se emre di akire no enioma bebre ne besi ewo wiase emra emu odin ebeba ahokyere beba in fact sika ho beyede ebeduru mre bi efiri sika so a na ekọ aduane so aduane ebeyede na enioma beyede ama enipa be feel say almost sa omaban empanyinfo a eni na ebema omo atimi asipiwa abrabom nenso asuafo no fanhye omutirim say
aban beba aban beko obi ani ho betima bebo ma brabo na emom no emre mu odin ebeba wiase enti ho na asuafo ni busa ne se owura abra wotiasi se wuni ho na wokwa necessary nioma we nyina ba wiase a she say ehemfa ne yenko na hwan enchen ne yenko eho na Yesu hwe omudin no ka kire omo se obeka baabi omo nko e de akire wo omo nti abra di ni na nsa so so ana Yesu ni omo hyiae nti abra ni omo hyiae no ka kire omo se emre di akire no asuafo ni nyina omo nko eye James nchen onipa bi a wanko James nchen bi a emu be ye diama o ka se omo nko James nchen no in fact na aye asuafo ni tirimu na o madwene mu na se asembe na okay eho na asuafo ne baako ebusa Yesu se ora oda Roma ni die kwa so se wo se waye Peter se obotan na ne so na abekekere wasafo na asamado apon entimi ntwimfa ne so na ade na wo se yensa nko James we eho na ohwani din wankasa nti edi ni nanso so no eno ka kire suafo ne se eye James ninti eno osoro ene asase ewo ho James nti ene ebo osoro ebo asase na onipa biara obetimi atena ewo asase so no eye enna edi akire no agise oko James nchen na James emma de wo ne so no ebi ba wo mo so na enam se osoro ni asase eye James de anti na saa nipa no okọ no ne James ekoye honam baako na osoro ene asase ebe kambom ebe ye honhom kro etena onipa nim eniti se ena edi akire no se osoro honhom ko atena mu a untimi survive saa nso na asase so honhom enko aso tena mu a ene so untimi survive na no achi no oka asase mo mu ye din o man tie ase na abra owu ye na afi osoro ye no okoye no eho ana obeyi ni hu edi akire ye nua ba Mary no ka kire Mary say the same say monko eye James ho na obi a woni James ho bia ebe ye din ama no wasase so eho no obe kire Mary ni secretly aka kire Mary say Mary the entiam se monko James wo no eno nkire say James saa onipa no na kono ho nemu Mary the entiam mepa de mpesa me kire ne say osoro ni asase abaye baako na omo baye baako a na omo abetena honhom ni kabom a ene ma James ewie peye na ne santi onipa bia osoro abetena ne mu bia eye obi a usua nyame asem obom paye oya konche oye bibia ebeso awurade ani nanso Yesu se nokura mesem se
sɛ saa nneɛma wei nko ara na wobɛyɛ ɛwɔ asase so wei dia ɛne ɛwo nkɔ ha ɛfiri sɛ deɛ wɔyɛ saa nneɛma no nyinaa no ɛyɛ sunsun mu afadeɛ ɛne sunsun mu akadeɛ na mmom ohia asase so afadeɛ ɛne akadeɛ ɛnyɛ saa wontimi nyina na ɔka kyerɛ Mary sɛ ɛyɛ honam mu afadeɛ ne akadeɛ no ɛno ne sɛ asase so a wɔwɔ no wobɛnya biribi kakra to bɔtɔm na yɛtua light bill a osu atumi atua light bill ne bi osu atumi atua school fees ne bi ofro car osu atumi atua bi yɛgyegye to a watumi atua bi asase so deɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ wosɔre anɔpa a nipadua no ehia enuane nuro ansa na atumi ayɛ adwuma uhia calcium uhia potassium uhia nneɛma bebree ɛne nti no ɛwɔ sɛ wodidi na woma honam no aduane di ɛne nti na ɔka sɛ monkɔ James hɔ no na abra a ɔka saa asɛm no ɔmo ante aseɛ na James no deɛ nti a James ɔka sɛ ɔsoro ne asase ɛyɛ James dia no na ne nti ɛna ɔbɔ ɔsoro ne asase no ɔsi James egyina hɔ ma onipa James egyina hɔ ma adasa a yɛwɔ asase so onipa nti ɛna ɔsoro wɔ hɔ onipa nti ɛna asase so ɛne emu adededoɔ ne emu nhyira ne yedie ne animonyam pa ɛyɛ onipa nti na wɔ hɔ aboa kusie aboa ɔtwe gold ɛmfa no ho silver ɛmfa no ho diamond ɛmfa no ho kusie mfa radio ho kusie ɔmfa television ho kusie ɔmfa banku ne okro stew ho ɔmfa bibia do wode ma na obedi but wanya bisusu a ɛmfa no but wo nipa de untimi nwe ɛsere ana untimi nwe jama enko a na wɔtwe mienu na wakoda obehia nuane nuro nti ɔka kyerɛ Thomas sɛ Thomas me kan ahintasɛm bi na saa ahintasɛm na me ka kyerɛ wo hwɛ yɛ ni wa ma obi amaneɛ masimi dan ɛwɔ Yohanes ɛyɛ Peter so me di tumi a yɛde ti asɔre yɛde yɛ nsɛnkyerɛne yɛde yɛ anwanwadeɛ yɛde yɛ ɛyɛ kansɛn yɛde sayareɛ ɛde ama Peter nanso manfa yiyedie amfa ama no ɛno nti obi odi Peter akyi bia no ɔbɛyɛ srɛsrɛfoɔ na mmom tumi ama nipa di yie na ɔte abrabɔ mu de na ɛma onyame som ɛyɛ dɛdɛdɛ wɔ abrabɔ mu ni deɛ manfa ama Peter mede ma ɛyɛ James edidi sɛ mokɔ James wɔ na mmom asɛm wo ya maka kyerɛ wo ɛyɛ Thomas no woyɛ obi a mepɛ w'asɛm hwɛ na wanka nkyerɛ asuafoɔ ni nyinaa fa hyɛ utirim na ka wano tum nda fa wani hwɛ sɛ deɛ meka no ɛyɛ nokorɛ anaa ɛyɛ ntoro ampara abra Yesu ewuye ne wu akyiri na onyame ahoɔden ne honhom ɛba ɛyɛ asuafoɔ so na ɔmo nam ɛkeka nyame asɛm ɛka deɛ ɔmbɛka biara no eduru mmerɛ bi na mu ayɛ den in fact Peter ayɛ nsɛnkyerɛnne biara bi enso ɔmo ntimi nyɛ yie Peter ayɛ nsɛnkyerɛnne biara bi enso ɔmo ntimi nyɛ yie da ɔbɔ mpaeɛ a yiedie bi ama na wei na Thomas ɛkaeɛ deɛ owura Yesu ka kyerɛ ne sɛ ɔsi ne dan ɛwɔ Peter so nanso yiedie deɛ wamfa ama no ɔde ma ɛyɛ James ɛhɔ ɛnam yiedie a na ɛnni ɛyɛ Peter abrabɔ mu nti no na ne ho kyere no ɛwɔ abrabɔ mu nti ogya nyame akyiridie
esa ko eposo back e ma refri say abra Yesu hia Peter no na wo ye adwuma e wo eposo na owura no jae eposo adwuma o jae Yesu ka kire Peter say na wa hu mi ne woni madi ahia yi obeyi dipa ne free na ko wunyi fish biem a kire say o nyame pese o kire say obe we ni akra e de amo no Yesu e de ahye owura na nimunyam eti eduru ba bi no ahokire eni ohia e ba o so na Peter ye bia wantimi ama asuafo no anye yie da entia no ena Thomas obi a ono na asuafo ni nyina ono na Yesu dɔ ne pa wone ne ka asumsem na ono no na omo ye ntaafo ena okɔ Mary ho enti okɔ Mary Magdalene ho no sata Mary Magdalene so obi a na oye wodefo a wo sika na so somewhere along the line no Mary Magdalene sika nyina be sign na afa wontimi moa asafo ni bi enti no mu nyina o ma gba asesa ho na eye Thomas na o mo ye ntaafo na ne train no eye oba no okọ eye Mary Magdalene ho ena oni ni kosusu hu no ka kirom se ye nyina ye di Peter achi abremu ye den ye nyina ye di Peter achi ensusu ye di Peter achi enfie bebre ye ntimi nye yie eho ena Mary ka kire Thomas na oye atan se kai abra na owura ne ti asro ka kire se ye di Peter achi a ye ntimi nye yie da gise ye call James wo ntom ko he James no na James suso edi Peter achi ekọ epo ne so ana omo brei enti ho ena ensem a Yesu ka kire Mary say abro ofiri asase isu akoi emu odin eba onka sa asem no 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 obeba ena Mary ene James ene ye kan say Thomas na ye frɛ no atana Yesu dɔ de paa no omo ko gina baabi na omo kas omo recite sansem na ho ana Yesu pie nti Yesu pie no obeka omo ensem bebre enti owie no ka kire omo sɛ de me ka kire mo no ma mo yire mfi me sɛ mo nkɔ eye James ho if you say James die mama ni tumi a ebo nipa ho ban mama ni tumi a ema onipa edi yie mama ni tumi a esayare nemom no enye obi a na esayare enti abra Thomas etwro the book of Thomas no otwro sansem no edit to ho into okay kind the book of Thomas chapter 1 verse 12 obon se Thomas say na asuafo no meyi ni nyina kire mo in case you think what I'm saying you know my fabricated story na me kan meyi ni nyina kire enti okay kind ni pa cho yenhwe ade bi o Bible ni eye 1 Timothy chapter 3. What Bible? 1 Timothy chapter 3. 1 Timothy chapter 3. Chapter 3 verse 1. 1 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Making kind asemono. Me pacho obetimi atie bi. Enu ni etie. O say no kwasem nie. Sorry, 2 Timothy. Me pacho 2 Timothy. 2 Timothy chapter 3 verse 1. Me pacho eni die kwa so. Kafra. 2 Timothy. 2 Timothy me pacho
Nanadwa Obriabua, please correct it. It is not First Timothy. It is Second Timothy rather. With all due respect. 2 Timothy chapter 3, verse 1. Or say, Nehuni ye say, and na edi echiremuno, emre a emuya din beba. If we say, enipa ebeye ahopefo, sikapefo, ahohoahoafo, ahantanfo, abususenkafo, awofo asem ho asodenfo, boniayefo, wona bibiara ho ente emma won. Won a woni do apamseyefo, insekubofo, wona wo hye won akonoso, won hye won akonoso. Yes, that is the correct statement. Won woye remfuo, won pepapa. Verse 4. Afetwafuo eniyedimfuo, won wahran, won wodo anigidie esene nyankopon, okeka won anima onyamsompa nanso emu ahoden de oni. Saa nipa yi dan won hu free won ho. Now we ye ensem a Yesu ekaye ena odifo Timothy eka. Enti ene no de me pesa me ma ote ase ne se system na ye wo mu no, ebi ye bonia yefo, ebi ye ni brefo, ebi ya kohwefo, ebi ani gibone ho sene papa, ebi kon do bone esene nyame asem. Ose emre mu odin beba, it is emre mu odin beba dia unia. Adi se udwane ni wo James ekonante, adi se udwane ni James ekonante, anyesa abrabo beye diama. Now Matthew chapter 24 verse 9. Yen hwa sema owura Yesu kan. Matthew 24 verse 9. Matthew chapter 24 verse 9. Or say, na obeyi mo ama ahuyehia na wakumo na midinti amanyina betane mo, midinti amanyina betane mo. Okay, verse 21 was say, na eno na ahuyehia kese a efiri wiase eviti ase di besi ne ebi mada nanso ebi remada. Enti dispensation we na ye wo mu no ahonyehia wo ho. Sister, udi agora obewu, udi agora obeye seresrefo wo abrabom, udi agora sofo aninguase beto, udi agora akwada akora wote umantamu ombuda, udi agora abusiana nkasa na ofiri mu kura obi ankayo. Efiri se ene abusua no akoye se obia akeka kode ade wo, eti de wabo bra wa abusua mu no ono na ohya ejina, ono so na ofre meeting a enipa kọ na wo asebi mbrediasa woni bi ni de ofre meeting obi ama wo enu ti no nyuntofo ne se ohia ni hyere aben a onya tiefuo, ohia ni nyum de ho ana ba beti asempa ba ekura na wo enyum nim tie ni ye bi o ho a ukura nyamsompa. Osi enipa these days enipa be yesika pefo enunti na ne obeda be so radio so TV so na obi ti ho se wa hyeda ye ne ho se me yoba abronim so e be ma na ode aye obi azan ha nyame asem no abam, ha nyame asem no abam. Osi nipa be sika pefo eti ekwan boni bia enipa be fa so na ode aye yie bia no awieye mere mu no this time we no enipa be fa so. Nti obi so ye game boy, obi so ye scamming, ni nyina ne se odane ne ho se
bema abroa oye oba ana odane ho oba abroye bema no o hye akire no nam akani asaso no adada no agi usika ene ani brenti woni wuni akoye business no ahwe ya no afa usika ukoka ebesa dane ntokwa abeto woni ni mienu ntem Samuel we nyina nti sister gise udwane ko James na oni James konam nyesa wa so be yesi wa abrabom obi obeka kiro se o Yesu edi asuafo ni ja Peter bia na oboa wanfa asuafo na nja Peter omudi asuafo ni ja eye James o si James nti ene osoro ni asase ewo ho eye wu onipa we wa wo hwem ni wunti ena osoro ni asase ewo ho eti eniama papa ene akyede papa eye penyina no efiri Jacob tumfo nsam na eba enti ni mu ene nkwa wo asase we susu emu nioma pani animonyam nyina no Jacob tumfo dia na emom no umban ba bia saa tumi ni wa untimi nya bida obi ani ho no wo se me de se binya onyame nsenkyerene onyame tumi me bompa ye me ya akwankyini me nya vision me ye all right da minia se akyede na ewo mu no adoma kyede na ewo so no minia sofo se ebehwie peyo na animonyam aba adoma kyede ne ho a ade se sikata ne ho ade se wiase ne mu nioma pani bi eka adoma kyede ne ho efiri se owura Yesu kure duru mere bi no otena aponko so na ada Yesu tena aponko so no nani giye no wote odwom oyi osoro aye oka kire na kidifo se na de musofo panyin manya ponko bi atena so montonyum na munyi osoro aye saa temo onam nyina no onam saa na keke nyame asem nti wo sei enipa ebeye ahopefo edina obi ku no afes wode wapesika kora onfa ho eni ntira be hu oba na wabre ne ho afa yafunu ahwe yafunu no so saa bosome nkono owo akwala ni wi ana akwala ne de omame ana opapa de na gisika duro wase asodinfo mabeba entine wandwane antoa bebia James wa obi be se wo ma obi di nani keke be se wo ma obi be ma wo ma abrabo asei obi be ma wo ma esu ni ban bia betena omumu a ensese etena obi ebe sori anadwo agu tiri so nsa na wagu ma tiri so nsa na wase no efiri se ba bia wo no enye ho na Yesu ka asetena ahodin ni tumi a ewo se ebo wo ne wo ma ho ban obi be ka kiro se onyame de ba bia enti hye okuku amu na bompae se sa na tie dia ene enka na Nyankopon ehu hia se odi Yesu beba because ko obi aso betimi ehunu kwa no sa na tie dia na ehu hia se enka odi Moses ebekwa koyi Misrimfo Israelfo no afri Misrimfo nsem enti eduru mre bi a abrabo no ye di adwene nimdie ne ntiase ene ye de tena wiase ebo brama ne si yeye sa na wiase tie de mbese ma otiase ne se owura Yesu kura se asuafo no omunko no munkodi eye James echi James die ni ntini ebo osoro ni asase bro me kan kura kire osofo maame obetima ya akonche ne saa udi agora obewu o like be kura untimi eka be mene eka be kum eka ebe mene eka be kum sofo ana osofo maame ode ne hotete me sofo me kan kura kire udi agora o yonku bi edi tumi boni be ku afiri wiase because sofo ban na wo ye no enye se nyame nsa ni usuo nyame nsa wo so but ye woni oma bi wo ha uni ho ahoden eno nkire se wo nye sofo wo ye nyame nipa but ye woni oma bi wo ha uni ahoden Peter ose wo so na mesi ma so dan Bible said na Peter Natalia hyenimpo otwam na ne sunsum eto obi so a na wasori anante eno kire se wo nye sofo wo ye nsenkyerene nanso na yedie nka ho da eni nti na sofo utimi bompa ye bo nipa bebre enso so minia omo be bompa ye de abo omo no ye omo nkae wo unim de ntia ya ma wo yedie hu safo anti se wo ko James wo
ɔno ye de osoro ne asase so tumi de ma no sana brabɔ ne tie yen hwa de bi ewo Bible ni Matthew chapter 16 but o Bible na fa ne hwa de Matthew chapter 16 verse 16 about Matthew chapter 16 verse 16 making kind or say na Simon Petro bua say woni Kristo no onyankopɔn tiasefo no ba ɛna Yesu bua say no say enhyira no Yona ba Simon efiri say enya ohunam ne moja ɛna eyi kyerɛ wo na magya a ɔwɔ ɔsoro no wona yi kyerɛ wo na me nso me se wo say woni Petro na obutan yi so na me de masafo besie na asamado apono eri mfaso eri mu mfaso na me de osoro ahenie ensafoa bemawo na bibiara a wo bekyekere no asase so no na wa kyekere no soro na bibiara a wo besane no asase so no na wasane no soro ɛna ɔhyɛ asuafo no kete sɛ wonka enkyere obia sɛ ɔno ne Kristo no. So you see Yesu kura confirm sɛ Peter me de osuru tumi ama o kasa amete de obeka sɛ nsibie besi nanso yiedie de memfa ho tumi ma ntu betimi aye nsenkyene ne obi wo ho a wo ye Kristo ni pa wo gi awurade di nanso so no kwasem pa ne sɛ iduru mebi ana wo ya yesresrefo wo ya ninguasefo because the officer wo nyame tumi no woni ho ahoden na ade bia so woni ho ahoden bia no e wo nyame mu anidie ni ahobrasiem ye hwehwe na yenya what you say now ma menkyere wade bi enam se Yesu wanfa yedie emusafo ama pitanti na omu nyina antie Yesu anum asem ankodi eye James achinti no omu di Peter achi nyina omu bo asesa omu yesresrefo omu hwiase ma omu anim gu ase ewa abrabom yenkohwe John chapter 21 verse 1 to 14 yenkohwe ade John chapter 21 John 21 verse 1 Ipacho okenkan atifia asem na o se empataye now yenhwe bibi wo nyame asem no Yohani asempa eti aduonu baako nchichemu baako kopim du 9 no o se yenum akire no Yesu yi no ho kire na suafo no biem ewo Tiberia po ho na sɛde oyi no ho kire wonie na Simon Petro ne Toma a wofre no Atan ene Nathaniel a ofiri Kana a owo Galilea ene Sebedio ma ene nasuafo no mu baanu enso wo ho na Simon Petro se won se mereko po wose no se yen enso ye ne wo beko ofiri ediko kuduo mu na anadwo no wanyi hwe me pauche o obi a Yesu se Peter efiri na ekọ uyi fish biem enipa na obeyi wo Peter akanyame asem saa abra Yesu wu kọ ye no aye John 21 no na etoso a emprensa John ahwiase no o hwiase na omakọhwe na ba o hwiase na okọ enti de etoso wei no miensa wei no ene na ma o madwene ba o mo se ye chechire edisi eye Peter so na emomu no uchichiri disi ni so wiya asa Peter entimi mane nnore Peter entimi mane nyenhyira agisa ukọ James ho saa na abrabonite now tie ni ye o me pese utie ni ye me pese utie ni ye now I say verse 4 I say na adere ye ache no Yesu begina empoano nanso na asuafo no nim se eye Yesu ana Yesu bisa won se yanom mo nyanam no ana oboa no se dabi
na wɔse wɔn sɛ momfa asaw no ngu kodoɔ no nifa mepakyɛ ɔdi ntia yesu ɔno na ti agya ne nsa nifa so nti wɔse momfa asaw no ngu mu nifa so ɛyɛ agya ne nsa nifa so na tie di ɔka yɛn verse 6 ɔse na ɔse wɔn sɛ momfa asaw no ngu kodoɔ no nifa na mobɛnya bi ɛna oguye na empataa no dodoɔ nti na wɔntumi antwe asaw no biem ɛna osuani a yesu dɔno no se petro sɛ ɛyɛ awuradea tienie osuani na ɛyɛ yesu dɔno no enti peter ɛnyɛ ɔno na yesu dɔno ɛyɛ osuani foforo saa osuani no ɛna ɔmo kabo mu a ɔmo kɔ mary hɔ a mary release secret na ɔmo de ka ensɛm ɛma yesu ba no ɔmo de kyerɛ ne a ɔmo kɔ frɛ yesu ma ne baayɛ no afei tie ɔsɛ ɛna simon petro te sɛ ɛyɛ awuradea no ɔde n'ataadeɛ kyekyere ne ho sɔɔe ɛfiri sɛ na ɔda adagya na ɔtoo ne ho hwee ɛpo no mu na asuafoɔ a aka no nam kodoɔ no kumaa no mu bae na ɔne asase no so nware na ɛbɛyɛ baasa fa ɔha which is 100 meters na ɔtwe asaw no ne mpataa no verse 9 na wɔsii fam no ohunu nyansrama a ɛnam gu soɔ ɛne paano ipaacha ɔwan ne kyɛ paano ɛyɛ owura yesu simon petro kɔe na ɔkɔtwe asaw no bae asase no na mpataa no akase yɛ ɔha aduonum mmiɛnsa ayɛ no ma ɔdɔɔso saa deɛ nanso asaw no antete yesu see wɔn sɛ mommra mmɛka mo ano nso asuafoɔ no mu biara antumi amisa no sɛ woyɛ hwan na wonim sɛ ɛyɛ awurade ɛna yesu bɛfa paano no de maa wɔn ɛne apataa no saa ara yɛni ne mprɛnsa so a yesu enya ne firi awufuo mu no oyi ne ho kyerɛ asuafoɔ no verse 15 ɔsɛ ɛna wɔdidi wieyɛ no yesu see simon petro sɛ simon yohane ba wodɔ me sene yɛnom na ɔse no sɛ ane awurade wonim sɛ medɔ wo yesu se no sɛ yɛne me nwan so wo peter ahokyerɛ aba no agya nyam dwuma no ho osako back to ewiase ekɔkye fish diabra yesu okay kan bible na ɔse na yesu wuyɛ no a ɔsɔre yɛ no ne mprensa soɔ saa tam no na asuafoɔ no akɔtwɛn yesu anim ama hon konkro na ba wɔn so a wɔn nam a wɔn kenka nyame asɛm enti enum na ahokyerɛ baayɛ ɛnam sɛ peter yi obi a ohu adeɛ ɔhyɛ nkɔm ɔyɛ nsɛnkyerɛni nanso ontimi ma nipa nya yiedie nya ne dia yesu ama ne yiedie yesu wa ama ne yiedie enti ɛno na ma yesu peter aba mu buye ɛna ɔsa kɔ ewiase mprensa soɔ enti yesu hu sɛ kakra bi na wɔno peter na ba mu abu na wɔkɔ wiase no ɛna ma yesu bisa nsɛnti peter udɔ empataa ne ewiase sire ne ana ɛna peter say dabi ɔdɔ no yesu ɛsene mpataa no tie ɔsɛ udɔ wɔn kyerɛ me udɔ me ɛsene mpataa de a manka nkyerɛ wo sɛ yɛne mi nwan me se koko preach na atwe akra na yɛ nsɛnkyerɛni na peter say ahokyerɛ wɔ mu dodo ɛkɔm wɔ mu dodo ani nguaseɛ ne dɔɔso dodo durumre bi a ɛkanti na de ho tetɛ asɔre no soso na awokɔ no nyɛ sɛ asɔre na awokɔ no ɛnyɛ wo obi obɛka kyerɛ sɛ wa asɔre na awokɔ no ɛnyɛ bia ɔboa ɛnyɛ sɛ asɔre no nyɛ but you see asɔre no yɛ peter ɛyɛ nyinasoɔ
but emu yiedie ne de ewo eye James ho de wo mu no to aswe verse 60 was Jesus say no imprenu say Simon Yohani ba udomi o say no say ane rade unim se me do Jesus say no say hwemi nwan o say no imprensa so say Simon Yohani ba udomi eye Petro areho tieni yo imprensa so na obusa Peter say udomi no afa na Peter atiesu eduru mire bi a ahokyere ntino tibia bi a wokom ene niyama bi a wo yentina eduru mire bi na ora ho ewiase secret wo ho ewiase secret e wo ho na odi nipa achi a na wa ma wa adwene mu anyedu na unyansa anyedu a sister wa dipa bi behwere wa dipa bi ebehwere ebeduru mire bi no wa hu nipa betima ba ye osi akwan ukunu betima ye osi akwan oyiri betima ye osi akwan oba betima ye osi akwan wa okura hwe ya ohuhum atumu betima ye osi akwan sana abraboditi okay tiedie verse 17 o say no imprensa so say Simon Yohani ba udomi eye Petro areho se wobisa no imprensa se udomi na obua no se Ewurade unim ade nyina unim se me do Jesus say no se yene minwan verse 8 o se me ka akira wo no kura mu para se woye abrantie no ubo aboso na wokọ faako a wope na wunyambo akokora wobetene wonsa na obi abọ aboso na ode wo akofaako a wope tieriyo o say oye abrantie no oba aboso which means wo hye watale ya ba bia pa bia na okọ nanso oba akokora adisi obi boa wo oba akokora abra wonfie ni beko nani be 70 80 no bo so wa hoɔden ayemre unya 60 years ana wa hoɔden ayemre adisi obi boa wo na obi so betu no ho asi wo se obaboa wo a adisi sika kakra wo ho if you say okofa house girl okofa house boy kra na obetua ne ka na ebi ni ho abede tua abrabɔ ni di nyansa na ebo e di ntiase ni hunumu ya de winter so eni se wosi aginaye e di ama woni pedua na ye di bo efi se oni pa de obeka bia enim Awurade ka ne wom endo ka tire wom hospital first na utimi kukọ baabi basabasa wo utimi ye de ope but ma tire wo se oba akokora adisi e bo aboso which means the idea ni dan one fan to a ebefra to the idea ni dan one fan to a ebefra to so you see ye Peter there se na Peter wo to me ampa se otimi mani pa ye yi a nka me ba to nka de ntino no na bra bo ensidi o hwia se 3 times e kom timi di Peter sa no agya nyame asemo no okọ obi o ha wo ye sofo ahokyere nti wada ne connection man wo zan obi agini sika bra o nwene ho de obedie nkwa na wodene mimblemu wo because de ahokyere na duro no ahokyere na ama wa ye connection man by force wo ye osofo ba wada ne connection man ahokyere na aye osa enya ahokyere na aye osa anka minim se wakoma mu udo Yesu pa udo nyame ba osise no wo ya ya azan ise sofo ukasa bebrebe de ntia ukasa bebrebe no ahokyere wo mu kakra nti wo ya akasa wo ya ya azan o Kristo ni nkasa bebrebe ojidi ni mapa wo nkasa bebrebe but then say wo ya akasa dodo because he say wo jani ho ejani ho sa said the opatafuo magigei ejan sheda ni ho oh my good now me pa cho me pa cho ye be hadi bi me be kire wade eja obi o be ka sei
opatafuo nka no kure me bibia ni wa onimu aminim. Now let me show you this with all due respect, okay? Adunie, the book of Thomas. Omishada no delete free Bible no say. The disciples said to Jesus, we know that you are the way, the truth, and the life. Will depart from us. Who is to be our leader along the way to the truth and life? Jesus said to them, wherever you are to go to James. You are to go to James. Now, I don't want to go deeper. Intibacho Adentia. Now, one can say Munko Peter because was Peter. Osu na mesima so dan na sama do opponent me antwi amfaso na enso adenti na say o munko James wo James na obetimi James a secret. Enti abrabo no sister ye de ntiase ni hunumu ni ye de bobra o enti wa hunumu a kombede wo dem pesa me ka kire wa abrabo mu no enti neno one pay protection na obi ti Pentecost aso dem ya boni dua mananya no Pentecost elder kra na yakunu enu kire se Church of Pentecost enye papa o obi obeka Church of Pentecost enye papa bia onim de okeka ya asore ye papa na emom no obi ani de Nyankopon de ba no na ni nyina si ya adwuma de hye Awurade animonyam ade ti no ka kire Peter se wo so na mesima aso da nanso emu yiyedie de wa mfa ama no emu yiyedie de wa mfa ama no ade ma James osi James wo ti ne ye bo wo soro ne asase ana me mfa nkyerɛw me nsa mfa nkyerɛw enuni osi enuni me read you say the disciples said to Jesus, we this is we we know that you. Now who is the you? Jesus is the you in this context. He is the way, the truth, and life. Okay. You will depart from us. Who is to be our leader? Being a leader in what essence? Along the way to the truth and then life. Jesus said to them, wherever you are to go to James, the righteous, for whose sake heaven and earth, which is the two, the upper and the lower meanings, came into being. Do you know something? Ote. But ote. O si James intino osoro ni asase, ye de ma ye boy adentia. James ni gina homa onipa. Wuntini ye bo osoro ni asase. Enti osoro nhyira eba oso ana asase su nhyira aba oso. Sister, se ukura osoro nhyira nko a wuntimi ndimu da. Ewiase betete o. Obi o ha wo tumi pa. Enso na nipa ha o de ka ahokyere. Ahokyere ni ewiase nioma. Sika ye Awurade dia. Osi sika ne dwete ye Awurade dia. Enti ye de bo onipa wasetena mu ho abrabo. Na wanya asundwie e de apre wosoro ahenie. Saa na abrabo tie. Enti wanfa sika ne yedie amfa ama Peter. Enti abra James and Mary ekosufre Yesu. Ena Yesu ba John 21. Ena afei obeka sanse mo nyina kire eye Peter. Ena ka kire Peter say monko eye James and Mary ho. Nti okoye no ena James and Mary e kire Peter de onye. Ansa na Peter etimi ate abrabomu de. Nankana Peter nankasa mu kura no.
ɛkɔm de ne kyerɛ nsɔle ma no Peter nankasa mu ɛkɔm de no enti ofiri John no a otimi yɛ akwankyerɛ ni wie yɛ no ɛna ɔba the book of Acts nso ofiri John ana ɔba Acts etoatoa so enti na ɔba Acts chapter 5 ɔbɛtena ase sɛ ɔbɔ afɔdeɛ afei onya akwankyerɛ ni wie yɛ na amanfo ɔtɔn ɔmo fie ebi tɔn ɔmo nsase de kɔma Peter adentia efiri sɛ James akyerɛ ne secret ɛwɔ nyamedwuma ni mu wakyerɛ ne bibi wama ne bibi ama yiedie abata ne ho enti obi yɛ Peter adɔyɛ koraa ne yɛ mu nhyehyɛ no ɛno na ma Ananias ne Safaria yɛ hwehwɛ anim a ɔmo so kɔtɔn ɔmo asase ɛkɔti bi sie ya Peter ɛkato sɛ mani bra bere koraa no mo ha na bɛyɛ long story come dia die wɔ ɛyɛ John 21 yɛ dia ne na mu abeduru Acts chapter 5 yɛ bɛbɔ afɔdeɛ kakra ba ya ayɛ sɛ o sɛ wonim nyansa ɔtɔn ano ate bi asie ɔdomi Ananias ne Safaria koraa mo mu yɛ ɛso we nkanya asɛm bia o obi na de ne ho di ne sika na wate bi asie ba ne nkɔ de ba bi but esi enti nneɛma bi wɔ a ahokyerɛ wɔ so a woyɛ nneɛma bi wɔ a ensipi ahokyerɛ wɔ so a woyɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ensipi enti wokenkan the book of Acts a obonse efiri John 21 no abra a omuhia ɛyɛ James ɛne Mary no akwankyerɛ tɔfom to mo baayɛ no Bible say na Peter na omu bu ne sɛ onipa papa hwe apa no afei no ɔhyɛntare papa watimi anya perfume papa de agu no ho afei ɔkɔ asɔdan kɛseɛ ɛna kɔka nyame asɛm ɛman sɛnkyerɛni si na obi a wonya sika da na afei wonya sika bia no ɛya na wɔyɛ pɛpɛɛ kakra because ya na osuro sɛ ɔbɛhwe ase nti na odura asɔdan na no ana bubu ani ne tewa na tare ne perfume na ɛhyɛ no no ohun sɛ in fact Peter abobra eti obubu ani ni di Peter ɛyɛ budget sɛ ne di obedidi eti Peter duru no so na tade no ka kyerɛ sɛ boa Peter ka sɛ sika ne dwetɛ bi emini bi nanso wo Yesu di mu so nante ɛnyɛ sɛ na Peter woni sika o satan na kakra bɛ hyɛ no but ahokyerɛ no ɛba o so cha ɛma wo yɛ pɛpɛ ɛma wo yɛ pɛpɛ ɛna ɔsa ne yare ma akoa ne sɔre kɔɛ akoa no kora ɔsɔre yɛ kora no wanyane anko no ne na masɔre fie wa what you say enti abrabɔ no saa na tie minua mo wani na hɔ wate mo wani na hɔ sister mo wani na hɔ na ɔbra no enti sɛ de wo a wo hwɛ mi ne wonim no no ba kyɛw Yesu nka mo ho na ɔma mo asomdwie na ɔma mo ntiaseɛ ɛnɛ fie July bosume no da toso adionu nan na me ne wahia yedi nkomo yi wanti me nka bi mu a na kyese me ne wudi nkra no obetimi a share video no obetimi so abeka ekuo no ye frame opatafuo so ye make na what you say life good night.